Efri titio. Amamrani amani Agana amamrani amani Asante mamamrani efri titio. Efri titio. Efri titio. Anunti na odo sewa memenu abasi want nawa ema amamrani na amamrani efri titio. Efri titio. Me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efri titio amparo. Adwa gospel hema. Yeah, mamra, yanto twini, minuanum debi ebe haye pa. Mamra, yanto twini, saya to twini, debi ebe haye niyo. Yeah, mamra, odosa wa menu ya base yanto twini, free samamre free titio. Yeah, mamra, yanto twini, saya to twini, debi ebe haye niyo. Mamra yanto twini o na mamra yine free tete wate. Oduma kuma body nyina wadi amane aka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twedi ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye ntontwene ye kade amamra ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ene makoya gender ambassador ekesa amamre wowo ya ye ntontwene wate so muye mumie so muye na amamra ye gina opinti na amamre ye ntontwene o amamra ye ntontwene saya ntontwene Nana Agyenim Boateng Amoamanhene otufo brempon ba mo wodi na pakan kosi na boboa no fa ne mamme Nana Afia Pokua Ababio ekonsie do no afe emuani nananom ayamane ne amamra wode be krakra na chikra eye Dote Yie no atwam ya penekrabe sisi ade na yie ankasa ye babenom na chi sika eno ena edru so anananom ede amane ne amamre ne hyehye yepa egu kwan mu a wodi ebeja abrewa kwan amana kodadin ne senti efetiti media productions yede ani apiemu awo Amoaman a ye baba behwe na yede ani asem na de ebefi mu ababia yemfa nkame ahwefo na yede ni nyina abramo ne senti monjebre na monhwe ne ebekobia aboafo asoya sana yede dwumadie ebremo eye Park Prestige Ventures omo abusuakruwa junction odo shito odo Sewa Foundation and nothing so Jasmo Agro Industries Gary any womo enkonkontisam Pizza Hub Pizza and nothing so A&H Glory Bricks and Tiles a home of quality bricks and tiles. You makwe and also ya senior ya de efetiti jumedie bro midiane memenua ba odo se wa Nananom de amamre ne amane agua kwan mu a enne ye krakra abrewa achi ewa amane ne amamre bi e wo se woye ne senti ye de ani kire Amoaman sotene mu na nananom akoye amane bi e sefata na wo de agabrewa kwan moma ye mmon kwantene na ye nkohwe sene amane no ene amamre no esikoye
Boko Mienu Boko Miensa Echre Bibi
Amamra, yanto Pinia, Saya to Pinia, Dabia Bahaya. Yeah, Amamra, Odosawa, Memory Abase, yanto Pinia, free Samamre, free Titio. Amamra, yanto Pinia, Saya to Pinia, Dabia Bahaya. Amamra, yanto Pinia, Namamre, in a free Titiwati. Odumakuma body, you know what the Amania Gawo, and the Amamra say, Yafant so. Amamra ya tokena da bia be ya mobo enu nti wodo se wa meme aba wose want na woda eme amamra nyira ai onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana yenu nti na Asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye Bejonsem, Adwa gospel na minka bi shemu, Nenso amamrenti, and a makwaya genda ambassador, a chesa mamre wo ya, yanton chene wati. Somu ye, mumia somu ye, na mamre ye gina opinti, na mamre, yantun chinio. Mamra, yantun chinie, saya to chinia, Dabia behind you. Yeah, mamre free titio, mumia somu ye, amamre ne free titi ampa. Yeah, amamre and we hapa. Omia somo ye mo de bia be ye mo ba ye amamra ya tontwene ano ne ade kwa ba bia ye de nkuni ma pre ye ye odo se wa ba tampa ameme nu ya ba mami ye ma wa mbo ye kwaso anye wadwuma wate onya akopɔ twede ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa ba